Sompa nie, ɛnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie. Yaboo yaba, sompa sompa. Na mennim oo, na mennim. Na mennim oo, na mennim. Ah, na mennim. Na mennim oo, na mennim. Ah, na mennim. Na mennim oo, na mennim. Ah, na mennim. Na mennim oo, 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 na mennim. Yɛ bɔne sɛ akokɔ hwɛ baabi atɔ no agye sɛ ɔno ara o ah, ɔno ara o ah, ɔbrɛ ɛne wara o meyɛ abɔfra no a yɛtɔ ma me deɛ no na me ho ɔpere me sɛ mɛyɛ panin ntɛm o na me a mɛde me ho so mɛde me ho so abrabɔ sɛ na panin yɛ ɛyɛ adeɛ bi a yɛyɛ asɛ a ɔbrɛ onipa ne ɔbire a ɔbra ɛne wara o ɔbra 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 ɛne wara o ɔbra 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 ɛne wara o ɛnɛ deɛ mɛpanyin no ma wa mi yi akɔnmɔ sika ma brabɔ yi sɛ ɛnɛ na fam o adeɛ akyi anɔpa me ho mpa me nanso mankɔ adwuma nso a ɔkyena deɛ na mɛdie a ɔbere onipa ne ɔbire a ɔbra ɛne wara o ɔbra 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 ɛne wara o ɔbra ɔbra sɛ kɔfie ɔbra ɛne wara o. Hwɛ, wɔn na ebedi w'anim, ɔne w'akɔka asɛm bi. W'ani firi obi so. Ɛne w'ara o. Ɛda a m'ani tumi gye paa yɛ da a mɛda na Nyankopɔn twɛdi a mpɔbɔrebɔre bɛso me daeɛ. Ɔso me daeɛ a na m'ani agye. Na ɛda daeɛ a twɛdi a mpɔn de so me yɛ sɛ woba abrabɔ mu ahu na ɛsan firi wo a ɛsan ɛfiri wo a hɛ wabrabɔ tumi dane ɛkyim wobɛbrɛ obi deɛ san dome wo a ɛyɛ apanekyɛw obi deɛ san dome wo a bra rekye apanekyɛw o ɛsan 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 ɛtumi firi nipa ɛna ɛtumi nso firi honhom na sɛ wɔsan firi nipa a adeɛ no kora sɛ ne nyinaa mpo yɛ pɛ because firi nipa firi honhom a ɛkɔfa nipa so meboa ɛsan ɛto wo a ɛwɔ abrabɔ mu a ehu o bada bi yɛbɛka ho asɛm yɛmfa ntoɔ wei adayɛso atwadi ampɔde so me kɛnɛ me ne wobɛdi ho nkɔmmɔ ba ma menkɔ ahoma so nkɔdi nkɔmmɔ ɛsan firi wo a ehu o ɛsan ato da ɛsan ato da ha ma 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 me mmɔ ne bɛn ɛɛ akanka saa no yɛsɛ ma bɔ ne bɛn ɛɛ wote aseɛ bra rich wonte aseɛ ma bɔ ne bɛn ɛkyɛ sɛ mede atoɔ wahu ɛɛ mpanyin ebi mu sɛ ma tu me nan asi so ɛɛ na kyɛ sɛ ɛɛ ma bɔ ne bɛn mede atoɔ ɛkyerɛ yi me wura mfi yi o kyɛ sɛ ɛkyerɛ yi yɛbɛka ho asɛm ɛsan hɛ adeɛ baako a ma abrabɔ yɛ hu paa yɛ ɛsan because w'ani nna o w'ani nna asɛm fa hyɛ ɛyɛ ɛsan w'ani nna bra rich wopia ne kɛkɛ na wakɔhwe wɔ bra bra rich awu w'ani nna o w'ani nna wo ne bra rich na tuo sɛ si ɛ ɛna bra rich so ɔdwo nso aba sɛ bra rich agya ne baage wɔ hɔ wo nso so w'ani ama so sɛ bra rich agya ne baage wɔ hɔ ɛna obi bɛfa ɛ ba bra rich kɔ wo na na ate hɔ yɛpae wo korɔmfoɔ ne ɛde ahyɛ wo wano ano ne nsawa mu wawie adeɛ hwɛ ɛsan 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 maame nkɔdi nkɔmmɔ maame nkɔdi nkɔmmɔ mmra meba maame nkɔdi nkɔmmɔ mmra ɛɛ bra ma ha hello ahoma no ɛno ano no deɛ sɛ ɛno ano da mu no anamboa hello okay dan no ne yɛnhwɛ yi hello hello fa hyɛ mu yi hello yes sir bra na ma ma ha bra me mo ha o hello hello bra me mete wo nka paa wote me nka mo nkyɛke ma menhwɛ because me mete ne nka clear atiefoɔ te ne nka clear ɛdam clear hey sɛ ɛsan to obi a wɔnom a ɛyɛ wɔn ho tumi fi no yɛ kakraa bi o na me adom amande yɛ akae me wate na yɛnni ho nkɔmmɔ yɛnni ho nkɔmmɔ yɛnni ho nkɔmmɔ bra wote me nka. Yɛda o. Mepakyɛw biribi abɔkɔɔ. Ɔbaa deɛ adawoloma ahoɔden da so ɔ. Yɛda Nyankopɔn Tweediampɔn ase papaapa. Okay. Wo ne me kasa wogyina he? Okay, tete adeɛ megyina Yamfo ne Susuanso ntam sisi ɛ. Meda ase sɛ hɔ yɛ. Mepa ade. Bra bɔ me nkɔmmɔ kakra abrabɔ ehu anaa? Hmm. Abrabɔ deɛ ehu paa sɛ nsɔhwɛ kɔto kwan mu na sɛ wonni kamafoɔ ni boafoɔ deɛ a abrabɔ ehu paa. Nsɔhwɛ wɔ hɔ wɔn. Papapapapapapapapa. Nsɔhwɛ wɔ hɔ ɛma nipa paa. Bra nso kɔfa asɛm abo. Nsɔhwɛ nko na ɛsan nko wɔn. Ɛnsɔ ɛnsɔhwɛ nko ɛna ɛsan nso nko. Ɛna ɛsan nso nko. Mepa atwa ane. Ɛ bra rete twerɛtwerɛ to wɔ ma me wate. Okay. Yɛbɛsɛ da aka ɛsan ho asɛm ne aka nsɔhwɛ nso ho asɛm. Okay. Enti nsɔhwɛ to wɔ abrabɔ mu ma abrabɔ yɛ den wɔn. Hello. Nsɔhwɛ to wɔ abrabɔ mu a ɛma abrabɔ yɛ den wɔn. Ɛma abrabɔ yɛ den paa na sɛ wo sɛ ni boafoɔ ni kamafoɔ abrabɔ yɛ den paa. Abrabɔ yɛ den papapapa wonni boafoɔ nni kamafoɔ a na sɛ nsɔhwɛ kɔto kwan mu deɛ a hmm nyame ammɔ ahwɛ a wobɛka w'ano adu. Ɛnyɛ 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 easy ɛnyɛ easy koraa koraa. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm paa ɛyɛ asɛm kɔnsɔhwɛ paa hmm ɛyɛ asɛm. Yɛni afi kakra. Mpatsɔ dɛn? Yɛni afi kakra. Mpatsɔ yɛni afi kakra. Saa nti yɛka sɛ yɛdi nkyene a yɛdi nkyene bɔtɔ sɛn. Okay, nkyene deɛ yɛgu so di deɛ yɛgu so di yɛnenam bɛɛ 30 mu hɔ deɛ yɛgu so. Okay. Yɛgu so. Sɛsi ɔbra no ɛte sɛn? Ɔbra no deɛ ɛden deɛ ɛden because of nsɔhwɛ a ɛtoo me nti but nyame adom ne nkakrakra nti no yɛgu so. Yɛakɔ sukuu kakra? Ɛɛ yɛakɔ kakra baa efie nyɛ nti no yɛntumi ankɔ ne saa. Mm, ba na etire ne yɛ? Etire ne deɛ na ɛyɛ kakra. Na ɛyɛ kakra. Na ɛyɛ kakra. Nti na wonya sukuu no a na nka abɛkɔ aduru akyire paa. Sukuu ne deɛ nka sukuu deɛ nka nhyɛ da mmoa me saa. Mm, nti na akrakyesɛm na akrakyesɛm nni wo mu. Na akrakyesɛm nni me mu but menya support kakra bi a nka ebi a by this time no nka madura ne mu. Mm. Because mehwɛ saa tam a na mewɔ 20 saa tam koraa na menya nya 20 years koraa bɛyɛ 19 years 18 mhm. years na me ama hyehyɛ me one room a meda mu. Hey, ɛnna ɛnna wusi wɔ bra no mu ntam. Mesi mu ntam because efie nyɛ efie nyɛ me papa mfa yɛn ho ade me maame nko ara me maame nso baa na hoɔden yɛ sɛ anuafoɔ nwɔtwe. Anti woka wɔn a ɛyi yɛ woka yɛne a yɛ papa nhwɛ yɛn ne ho bi wɔn. Meka ho bi paa. Ɛma abrabɔ yɛ den o. Ɛma abrabɔ no yɛ den. Agya tumi yi sika sɛ deɛ wo maame ayɛ nti memfa wo nkɔ sukuu. Oyi sika oyi sika de kyerɛ wo baa wɔse deɛ wo maame ayɛ nti. Wɔmfa mma wo nkɔ sukuu deɛ wo maame ayɛ nti. Hey. Ama abrabɔ no ayɛ den. Abrabɔ no yɛ den. Ɛda ɛnyɛ ɛnyɛ easy. Ɛne nsɔhwɛ a ɛbɛsan abɛto yɛ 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 kɔn mu a ɛnyɛ easy. Enti wabrɛ paa wɔn. Yɛsɛ obi abrɛ a. Me deɛ mabrɛ paa yɛka sɛ brɛ deɛ a mabrɛ paa. Mabrɛ. Mabrɛ wɔ abrabɔ mu paa. A afei na Ɛdeɛn brɛ na wabrɛ? Obi bɛka sɛ brɛ bɛn na wabrɛ? Brɛ no deɛ. Ɛɛ, wo maame nko ara ɛna ɔhwɛ nnipa eight. Nti wobɛsi dɛn na woasɔ si di sɛ ɛwɔ abrabɔ mu nnipa eight. Wo papa ansi dan ama wo. Wo maame nko ara ɛna ɛyɛ fight sɛ wɔbɛhwɛ mu a. Megye di sɛ pɛnti a wobɛfa mu no, ɛnyɛ easy. Nnipa nwɔtwe no wotɔ so sɛn? Ɛmfa nsɛ me na meyɛ ketewa koraa. Wo na ayɛ last born. Mepa atwa ne. Na at the age of 1920 ne wasi dan deɛ wohyɛ abrabɔ ase yi abɛyi. Abrabɔ ase deɛ me menya 15 years. 15 years ɛna mehyɛ aseɛ na me medidi boys akyi kotwa blog. Edɔ baade. Eyɛ ɛɛ mason. Mɛ mɛ yɛ koko di lebla. Ebi yɛ tutu kwan wobɛkɔ wo sika wobɛnya sika wofa wonya wo sika. Nso ne anina nina mu saa metumi pie firi fie na maame kɔ anim baabi a mewɔ na nneɛm hyehye no. Nso na metete mɔta wɔ Kumase, Sunyan. Nkuro bebree so wobɛba yɛbɛtwi wadi. Obi wɔ nso wontwi wo ni. Ebi wɔ hɔ a wo sika koraa wonya ne nyina ne ade ade. Nti ɛno ara mu na yɛde nam mu ara nsɔhwɛ saa bɛte sensɛn yɛ kɔn mu. Ɛmi sɛ woka nsɛm nsɛm bɛto yɛ kwan mu nsɔhwɛ bɛto yɛ kwan mu ɛdeɛ nsɔhwɛ asɛ wo pere sɛ saa asɛm no wobɛka ɛdeɛ nsɔhwɛ na ɛbɛto wɔ kwan mu a Asɛ ne so asɛm wonhunu bi da a no nti Oh. wopɔnkye a pɔnkye a pɔnkye a yi. Ɛyɛ Oh, de asɛ asɛm a. nsɛm no a woka no na asɛ meyiyi ano but ɛno ɛno nso no ɛbɛtwe me san wɔ abrabɔ mu. Okay. Ɛhɛn, ɛno nti na asɛ ɛyɛ a na maka na akɔ akɔsi so no meka na akɔsi so no. Ɛhɛn. Enti Ma yɛnni nkɔmmɔ mfa deɛ ɛtoo woɔ ho. Ɛyɛ nsɔhwɛ anaa ɛyɛ ɛsan? Mepakyɛ wo se. Deɛ ɛtoo woɔ ho wɔ abrabɔ mu no, ɛyɛ nsɔhwɛ anaasɛ ɛyɛ ɛsan? Deɛ ɛtoo me kwan mu no deɛ, mefa no sɛ ɛyɛ ɛsan. Ɛyɛ ɛsan ɛna ɛbɛbɛsan me. Ɛdeɛn na ɛma no yɛɛ san? Yɛnhwɛ sɛdeɛ asɛm no si teɛ. Ma yɛnni nkɔmmɔ mfa saa asɛm no ho. Ɛte sɛn? Ɛsii sɛn? Okay. Me ne ɔbaa bi na ɛtenaeɛ. Na me ne ɔbaa bi te. Na me maame mo ɛkaa sɛ ɔmo mpene. Me maame fada bɛbɛka kyerɛ me sɛ ɛbaa no ne ɔnyɛ asantini. Me maame papa no a wanhwɛ me no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛba a mente ne kasa de, mehwɛ no manwale bi da. Nti meyɛ nam sɛ me papa no, ɔno na ahwɛ me nti na asɛ wɔmfa ayɛ yɛn ho no nti no, me mamfa n'asɛm no anyɛ hwee. Nti ɛmaa me ne baa no tenae abere a na me maame no wɔnnim. Nti me ne no te hɔ ara na ɔkɔ kɔyɛɛ mmɛmmasɛm. Ɛna me ne no gyaeɛ. Ɔbaa no a wo papa tuu fo sɛ mɛnware no no. Mepa atwa ane. Wo ne no bɛnyaa ntɔkwasɛm maa mo gyaeeɛ. Mepa atwa ane. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ a ɛkɔfaa ntɔkwasɛm baeɛ? Ɛɛ ntɔkwasɛm sɛ ɔkɔ kɔyɛɛ mmɛmmasɛm. Ɔkɔyɛ mmɛmasɛm ma me kɔkyee no. Ɔfa wo w'akyi. Mepa atwa ane. Ɛma wo kɔkyee no. Mepa atwa ane. Wokyee no na ɔyɛ dɛn? Ɛɛ na ɔne bɛrima foforɔ wɔ dɛm a sɛne awarefoɔ yɛ no, de bɛrima mesi ne ne yɛ no saa na na ɔno nso ne bɛrima foforɔ yɛ. Na kyerɛ sɛ bɛrima butu ne so. Mepa atwa ane. Na mekɔtoo ne pɛn na bɛrima butu ne so. But hɔ no, mehyɛɛ m'akoma den. Manyɛ biribiara wɔ instant hɔ, manyɛ hwee. Saa berɛ na wo ne ne nkoe? Mpakyɛ daabi, saa ta na me ne ne nkoe. Wo ne ne nni asɛm biara? Daabi, ne yɛn nkoe nyɛ hwee. Wodɔ no w'akoma mu? Na medɔ no paa paa. Na medɔ no paa. Na ɔno nso dɔ wo? Nti mekɔkɔtoo ne saa no na mebaa fie mhm. nti mebaa no me mefrɛ ne fon na mesɛ ɔwɔ yi. Ɛna ɔsɛ ɔwɔ kurom na nso wɔ kurom ɔyɛ dɛn? Nti mewɔ fie bra. Ɛna ɔba ɛna meka kyerɛ no sɛ maame nti wonim sɛ wopɛ me ɛna saa woyɛ saa ne ma wei nso wonim sɛ me maame mo nte ase nti na saa dɔ a medɔɔ no saa no wobu me sɛn? Na ɔka kyerɛ me sɛ bonsam. Na meka sɛ wei no ɛnyɛ bonsam. Ah. Sɛ waa na waa na wama ho kwan ama nipa no ayɛ ɔsaa no ɛnyɛ bonsam. Nti Wokye me wokɔtoo so wieɛ no a womaa ne baa fie no ana wobisa no sɛ adɛn nti na ɔkɔyɛ saa na ɔsɛ ɛyɛ bonsam. mepa atwa no. Ei. Ɛɛ na meka kyerɛ no sɛ bonsam mmɛ mmɛsɔ nsa nkɔ bɛrima dɛm sɛ ɛyɛ bonsam. Baasa wo nso wogye di sɛ bonsam wɔ hɔ. Oh, bonsam wɔ hɔ but womaa ho kwan a ɛna bonsam de wo yɛ adwuma. Saa. Mpakyɛ ne bonsam deɛ wɔ hɔ paa bonsam wɔ hɔ. Bonsam wɔ hɔ because tam a me me kɔkɔ to wɔn no sɛ me maa me ho kwan a nka bonsam de me yɛ adwuma. Okay. Nti saa tam no me maa ma me ho kwan ama bronsam amfoma anyɛ adwuma. At, at that moment no, tell me your experience. Wokɔtoo so sɛ obi fa wo yere anaasɛ obi fa wo girl. How was the feeling like? Na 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 wo feeling sɛ like umu na ɛte sɛn? Hmm. Sɛ hmm ɛɛya o. Ɛɛya sɛ ɛba a wogye ne di. Wogye ne di paa wɔ wo mu. Wo maame mo te sei but still naa no woda so di n'akyi na sɛ wakɔ akɔyɛ saa adeɛ a sɛ nyame amma mu paa a wobɛyɛ deɛ ɛnyɛ wobɛyɛ deɛ ɛnyɛ but saa time no mamma bronsam amma me mu. Nti deɛ bɛɛ paa na na ɛkɔ otirim at that time no na wadwene mu na ɛyɛ ɔsɛn? Patro daabi. W'adwene mu na saa berɛ no na deɛ na na ɛkɔ so wɔ w'adwene mu? Me ankasa no na ɛkɔ so wɔ m'adwene mu sɛ ɛwɔ sɛ nka medi ne bɔne koraa. Sɛ sɛn? Sɛ ɛwɔ sɛ nka woku no anaa woyɛ no dɛn? Sɛ adeɛ a me maame mo nyinaa tumi fo sɛ ɛma menyɛ mhm. na sɛ me megu so a meyɛ na sɛ nipa no ɛnkyɛn nya mu didi na sɛ ɔkɔ kɔyɛ saa a ɛya. Hmm. Da. Ɛyɛ asɛm o. Enti na bɛrima no a ɔne ne yɛ saa no nso firi kurom hɔ a. Mpatsɔ na ɔno nso firi kurom hɔ a. Because me sɛ me ma abonsam baa mu ma anka me di bɔne because me ma nya boafoɔ me life mu. Ma nya boafoɔ me life mu. Na wo saa de saa nneɛma wei Me sɛ brɛ e fight hwɛ o deɛ ohia biara me de ma o. Mm. Yes, na sɛ wɔnsan hu bla me brɛ na sɛ wɔsa akɔyɛ saa nneɛma no mmom wɔ m'akyi deɛ a na sɛ ɔpɛ sɛ wo saa wiewie me koraa because wobɔ me fam. Yes, oh, bo me abla me sum. Na mo te dan baako mu anaasɛ ne obi ate ne baabi ɔbaa wei na ɔsɔre kɔ. Okay, me me dan no meyɛ no abɔnten dan ɛkwan baako pie akyi na baako pie anim nti otumi ba bɛɛ one week kura na me maame kura mpo nnim sɛ obi kura wɔ hɔ nso na me sɔre kɔ adwuma ba sɔre kɔ di baade ba da biara nso na ɔwɔ dɛm. Mm. Nti wɔba fie hɔ nom ɔfa back door no abɛhyɛ hɔ. No mpatsɔ ane no aba aba abɛhyɛ hɔ na me me ma fa ɛkwan na ekoko pie efie efie yɛ mu hɔ na me ma fa hɔ kɔ. Na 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 ma tum me maame mu nyinaa nim sɛ me me ɛɛ mekɔ me ni fie. Na ɛdeɛ nti na Wo maame ne wo papa mo nyinaa se ɔmo mpene so ma anwaa no. Nnɛ deɛ na wo wahu wɔ ababaawa no mu a ɛnti wo gyaa wo maame ne wo papa asɛm a ɔmo ka hɔ na wo dii n'akyire? Ok, me me papa asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ ma menware ne sɛ ɛba a mente ne kasa deɛ menware bi da. Ɔno ne wo papa nyinasoɔ no no? Me me papa nyinasoɔ no no. Ɛna na wo maame nso nyinasoɔ ne sɛn? Ɛna me maame nso nyinasoɔ ne sɛ saa ɛbaa no baa no na ɔyɛ kɔkɔɔ kakra na ɔyɛ kɔkɔɔ ɔse ɔbɛgye me sika adi ɔnwale me nti ɛma me ne ne ntena. Enti wo maame tuu fo faa baa kɔkɔɔ ho? Mepatwa otu me fo faa baa kɔkɔɔ ho because of sɛ me wɔni bi na ɔde aboa me me ara na me me fight sɛ me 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 ara na me me fight wɔ abrabɔ mu sɛ. me mɛtumi apagya. Na wo maame wo maame wɔyɛ tuntum anaa kɔkɔɔ? Ok, me maame wɔnhyɛ da nyɛ tuntum saa. Ɛna ɔno nso a ɔnyɛ kɔkɔɔ bebree. But osuro maa kɔkɔɔ. Ɛɛ wɔyɛ hɔ ne hɔ. Yɛni nkɔmmɔ, bɔ me nkɔmmɔ. Na wo ankasa na wohwɛ ɔbaa no a na ɔbɛdi wo sika sɛdeɛ ɔmaame ka no anaa na ɔnni wo sika? Okay, me ankasa deɛ deɛ ana mesi ne ne teɛ ne deɛ ne wɔnhyɛ da nha me sikasɛm bebree ne wɔnhyɛ da nha me sikasɛm bebree but wohwɛ a na mmɛmasɛm nna na ɛwɔ ne mu. Nti wohu sɛ mmɛmasɛm wɔ ne mu? Saa tɛm a mimi koko hu saa no deɛ me sei no sɛ mimi hu adeɛ a Sɛ ade no paa ni, sɛ ebia m'adamfo no na sɛ obi abɛka kyerɛ me sesei a, mo yam dɛ koraa mennye nni. Agye sɛ me ara mede m'ani abehu. Okay. Yes. Okay. Nti me me mede me m'ani koko huiɛ no, ɛna ɛmaa m'adwene kyim kɔsii me maame deɛ no a ɔkae no so. Sɛ ɛba kɔkɔɔ deɛ ma menwaa no ɔbɛgye me sika adi nti na ama matumi akɔsi sɛ even koraa no mema ne sika koraa no a ɔbɛtumi ne bɛrima afoforɔ koraa de akɔ baabi na me me deɛ me me kɔbrɛ de brɛ no. Enti ɛfiri saa da no a wokɔhuu sɛ ɔne bɛrima foforɔ hyɛ dan mu no, yɛ no deɛ ɔbaa kɔkɔɔ asɛm ate w'ani so koraa? Mepaatwɔ ɛnde ate m'ani so koraa. Ɛsɛ wohu ɔbaa kɔkɔɔ koraa wonhwɛ no? Koraa memfii wo koraa. Memfii wo koraa baako kɔɔ deɛ lalalala me me ne me ne ɔmo awie. Ɔwɔ ɔwɔ mpanimfoɔ wɔ kasa bi a ɔmo ka ɔmo sɛ afutuo nsakra nipa gye sɛ deɛ yi. Ɛnsɔhwɛ. Meda ase. Eti afei deɛ wakɔto so wode na wama wasa afrɛ no ama no aba fie ɔsi efiri bonsam toa so ma me efiri hɔ no deɛ na esi yɛ. Ɛɛ nti ɔno no ka sɛ bonsam na mese ɛnyɛ bonsam nti no me ne no ntra biom nti ne nneɛma kakra a ɛwɔ hɔ no wɔn sesa nkɔ. Ana na ne brazia ne ne nneɛma nketenkete bi wɔ ɔdan mu hɔ. Mepakyɛ no ɔba bi a obegya na n'ataadeɛ baako wɔ hɔ saa. Okay, na kyerɛ sɛ dɛm ɔne nnɛte hɔ ara ne sa. Mepakyɛ me ne nnɛte hɔ ara ne sa. Na ɔno aduane ma adi. Mepakyɛ sɛ. Na ɔno aduane ma wo. Mepakyɛ ne na ɔno aduane ma nyinaa edi. Okay. Mo tena for how many years? Okay, me ne ne tena bɛyɛ 2 years. Ansa na ɔfa w'akyi ama wahu no. Mepaatwa ansa na mehu. Ɛno koraa no, madamfo bi na ɛfrɛɛ me. Ɛka kyerɛ me sɛ, me na madamfo no adi kan frɛ me bebree baa me na menye nni. Ɛnte sɛ saa tam no deɛ na me mewɔ aworan wɔ yɛ kurom Yamfo hɔ nom ara. Ei, Yamfo nkɔmmɔ ne yɛdi. Mepaatwa ne. Okay. Na, na me, na na me mewɔ awora no hɔ nom a kɔpem sɛ madamfo no frɛ me a me ara mede m'ani kɔkɔ hu yɛ ansa na megye deɛ madamfo no ne ɔka kyerɛ me no megye adi. Menim mprɛm pii a sɛ mmarima yɛwɔ saa ahohyɛsoɔ no, obi koraa te sɛ wo yere ɛrefa w'akyi a, ɔka kyerɛ wo a wonhyɛ da nye nni. Ɛyɛ a na mprɛm pii wɔn sɛ mmarima yɛwɔ saa adeɛ no paa wɔ yɛn mu. Mepaatwa ane. Yɛbia ahoma no to mu a, mɛbusa nkurɔfoɔ deɛ nti a ɛyɛ a mote saa. Mo akoma ɛdene. Yɛse wo yere obi butu ne so, ɔsi menye ni. Ɛyɛ a na mo akoma ɛdene wɔ saa nneɛma no ho. Maame ɛmisa saa asɛm wei. Ɔbaa no before a wokɔto sɛ ɔne bɛrima hyɛ dan mu no, na wahu no kwan bi so a wankasa wo feel suspicious sɛ obetumi afɔ akyi. Okay, me ankasa deɛ wanyɛ saa de no biara mema nhu da. Okay. Because of sɛ me mesɔre a na mekɔ. Me me mekɔ akɔdi paaba nti me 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 mekɔ no. Sɛ ɔno ɔwuridi me nti me mekɔ no onim tam nso a me meba fie. Nti me mekɔ no awia mu hɔ no 11 to 12 mu hɔ no na ɔno nso de ne ho ahwim. Nti wo wapie kɔ adwuma no na ɔno nso fa w'akyi. Mepa atwa ne. Nti na ɛno no na ɛnyɛ first time na ɛnyɛ second time na ɛyɛ adeɛ a na ɔtaa yɛ. Ɛmɛ bi mu tiri mu ɔden paa o kɔ adwuma mmiɛnfa wokɔ gyina wokɔ gyina wiase woyɛ deɛ adwuma. Mɛka saa time no deɛ na me me nhyɛ da nyɛ adwuma baako because ahokyerɛ no na ɛwɔ hɔ. Mhm. Nti madamfo wei na ebenya mesia no wafrɛ me. Wei na ebenya blɔg twa no wafrɛ me. Abobo yɛ nyina na metwi bi. Ei, na kyerɛ sɛ woyɛ adwumaden a wopagya blɔg na wosoa mɔta, wopia wheelbarrow. wotu foundation ɛnom ne adeɛ no na obi nso fa ayere. Ɛyɛ asɛm o. Case no ehu o. Ehu paa. Ma yɛnhwɛ sɛ wafo akyi awie afei deɛ ɔso wɔn sesa nneɛma ɛde ebiem na esi yɛ. Nti wɔsesaa ne nneɛma no na ɔkɔ ɔka bi a memantie no nti wɔsesaa nneɛma no na ɔde kɔɔɛ nti ɛgya menenam hɔ na medi me paa kakrakra ahwɛ deɛ nyame bɛyɛ me nti bɛyɛ 2 months time ɛna ɔfrɛ me phone sɛ wɔnyem o ah. mpakyɛ ne ɔnyem ɔnyem Na wokɔtoo sɛ ɔne obi da no, wosan ne no daa biom anaa? Me ne no anna biom. Ɛna ɔso ɔnyem, ɛna ɔnya akokoduro frɛ wo sɛ wɔnyem. Ɔnyem. Ah. Na me sɛ wɔnyem deɛ a, yɛda Nyame ase, nti wɔnwo. Me, m'adwen anhyɛ da ankɔ so bebree because na menim sɛ Ebia agorɔ bi na ɔne me redi. Na me saa hɔ no me mistake a me meyɛɛ no no na meka kyerɛ no sɛ ɛneɛ wɔnyem deɛ a wɔnwo ɔwo a mɛhwɛ akwadaa no. Awo mmom kɔgye tom mu sɛ ɔnwo ɔwo a bɛhwɛ akwadaa no. Hello? Wo kɔgye tom mu sɛ ɔnwo ɔwo a bɛhwɛ akwadaa no. Mepa atwa ne. Na. Because na menim sɛ agorɔ na wɔka di. Na meka kyerɛ no sɛ wɔnyem deɛ neɛ wɔnwo ɔwo a mɛhwɛ akora no. Na ɔfrɛ wo ɔka nyinsɛn no asɛm no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔne wo na nyem. Mepa kyɛw se. Ɔfrɛ wo a na ɔka nyinsɛn no asɛm no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔne wo na nyem. Me mebusaa no na ɔsɛ ɔne me na nyem na mebusaa no sɛ deɛ nti na ɔne me nyem. Na ɔsɛ ɔnyem ɔnyem 3 months ofiri ɔkɔ ɔnyem 3 months. Na mesɛ ɔnyem 3 months a afei na abɛka akyerɛ me nti sɛ ɔsɛ ɔnyem deɛ a ɛneɛ wowo a mehwɛ akwadaa no. Ɛna wogye wogye nyinsɛn no. Ɛna me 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 mekaa saa asɛm no kyerɛɛ no. Nti me mekaa saa asɛm no kyerɛɛ no wamfrɛ me biem. Nti ɛda me wɔ hɔ nom ara na mɛte sɛ obi bɔ mpu na mekɔe. Ɛɛ mema ne sika no ɔmfa nkɔ sɛ nyinsɛn no na ɔmpɛ me ba. Ɔno no na baa sɛ ma ne sika ma no nkɔ sɛ nyinsɛn no na ɔmpɛ wo ba. Mefa atwa ne. Ɔmpɛ me ba nti mema ne sika no ɔmfa nkɔ sɛ nyinsɛn no. Ɛna meka kyerɛ no sɛ me me a megyina ha yi deɛ mebrɛ a mebrɛ wei no ne ma san akɔ brɛ sɛ anya sika a na mede ama sɛ gye ne fa kɔ sɛ nyinsɛn no deɛ ɛno deɛ ɛnyɛ yie nti wo wo a mɛhwɛ akwadaa no nti ɔbaa hɔ no na memaa no 50 cedis ɛna ɔde kɔɛ sɛ ɔnyɛ mɛ no aduane adi ama no akɔpem sɛ ɔbɛwo. Nti wo ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde sika bɛma no asɛ nyinsɛn? Mepa atwa ne meka saa asɛm no kyerɛ no. Okay. Na ɔkɔe. Because of deɛ na ɛyɛ no nti no, na mempɛ sɛ me maame mo bɛhu deɛ ɛkɔ so because me maame mo aka akyɛ mantie. Yes. Ɛna saa adeɛ wei abɛhyɛ me nti na mepɛ sɛ mefoɔ so na mede saa asɛm no hyɛ me ho sɛ awie koraa me maame nko bɛhu koraa na na ada sɛ wawo. Nti ɛɛ nti da da ko mu wɔ hɔ ara na ɔsaa baa yam sɛ ne 3 days ɛna ɔsaa baa mema sika no nkɔ sɛ nyinsɛn ɛna me sɛ ah adɛn wa wa w'adwene nyɛ ana mema sika nkɔ sɛ nyinsɛn deɛ ne baabi akɔfa nyinsɛn ne fa kɔ ɛna ɛnyɛ me dea nti fa kɔ hɔnom a na ɔde atere Wayi atere afiri ne bɔtɔm sɛ neɛ menye nsa me deɛ mfiri mu deɛ me me ne ne tenaa me die nyinaa me nsa mfiri mu. Na mennim, na mennim oo, na mennim, na mennim oo, na mennim. Wɔno de nkwantere ahyɛ ne bɔtɔm a atere paa yɛde nom ayi tii ne bi anaasɛ deɛ nkwantere ɛna ɔde baa sɛ gye ne fa saa ɔde afiri mu. Nkwantere paa nkwantere. Ɛna ɔse gye ne fa saa deɛ afiri mu na wo ne nada ne nyinaa. Ah, deɛ me ne no ada nyinaa, menyi na memfa nsa me deɛ mfiri mu. Ɛna wo nso wokaa sɛ? Because me me mistake a me meyɛɛ no, me gye di sɛ meyɛ fam a meyɛ mistake because me maame mu na ɔmo ni wie mu biara nti mekɔ kɛka kyerɛ ɔmo sɛ menye esu ɛna gɛn nso me ne ne tena ada. Yes. Nti ɛwɔ me ne ne ntɛm. Menim mante a mene ne gyaeɛ ɛna wasan akɔ aba sɛ wɔne me nyem. Nti ne na ama menhu deɛ menyɛ. Enti na wohwɛ mante no ne abosome mmiɛnsa nyinsɛn no a ɔka no a, na kyerɛ sɛ yɛ woa. Na ɛnyɛ mea. Me mehwɛ mante a mene ne gyae ne tam a ɔbɛkaa sɛ ɔnyem no a, saa tam a me ɔka sɛ ɔnyem a me medi m'ani hu nse kwa na n'afunu na epie. Na wonyem kyerɛ manse nso a wafunu mpie saa. Mm. Ei! Wei deɛ gye sɛ wose ɛyɛ san aa na eh, tufuantie ne ɔnwamati kɔpɔ eh, eh, ɛbɛ n'ankasa yɛ tufuantie ne ɔnwamatu korɔ nti eh, ɛyɛ asɛm o. Enti wantumi ammɔ wantumi ammɔ maame amaneɛ wantumi ammɔ papa amaneɛ. Mese woantumi ammɔ wo maame amanneɛ, wo nso a woantumi ammɔ wo papa amanneɛ wɔ saa asɛm yi ho. Mpakyɛ nti ɔbaa no baa hɔ, ɔtaa baa biom no na ɔbɛyɛ dede na me maame wɔ fie na me maame teeɛ. Mhm. Ɛna ɔbɛka sɛ nipa asoma asi manka nkyerɛ sɛ gay wei mɛne ne ntena. Na nso maa na me mene ne te dadaada baa nyinsɛn na ɔso ɔnyem ne deɛ ɛnyɛ mea. Na ɔse ɔse me ma ne sika nkɔsɛɛ no na meka kyerɛ no sɛ me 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 sika nsɛ nyinsɛn nti wɔn mɛhwɛ akora no ɔse daabi nti ɔde atra ba sɛ menye nsa me deɛ nti wɔyɛ dede ma mantam a ɛte no nipa bɛgu hɔ bebree ɛna wɔn ka kyerɛ no sɛ awura wo sɛ wo ne no nyem wɔse wo no ɔnhwɛ akora no a wo ɛ na ɔka kyerɛ wɔn ɔsɛ ɛsi so kyerɛ wɔn sɛ ɔmpɛ me ba Nti me mma sika nkɔsɛe no. Na mese menni sika a mede kɔ akɔsie ne nkyɛn no nti deɛ ɔpɛ biara no ɔnyɛ. Nti nipa no baa mu saa no, manhu ne hɔ biam saa dade no a ɔbɛbɛyɛ dede no. Manhu no yɛ kurom hɔ biam. Nti na n'adamfo baako a na ɔno nam ne ne yɛ close. Mhm. N'adamfo no ka kyerɛ me sɛ, ei, ɛyi ne nua se ese ɛyi wakɔ akɔhu ne kunu nti ese ne kunu ne ɛhwɛ no. Na ɔbɔɔ kurokuro a gɛɛ no wɔ so kyerɛ me. Na me so okay sɛ ɔno ahu sɛ ɛnyɛ me na wakɔ akɔhu ne kunu deɛ a, sɛ yɛda Nyame ase. Nyinsɛn na ɔde brɛ wo no, ɔsan de akɔma bɛrima foforɔ. Mfakyɛ wo sɛn? Nyinsɛn na ɔde brɛ wo na saa nyinsɛn no ɔsan de akɔma bɛrima foforɔ. Mfakyɛ ɔsan de akɔma bɛrima foforɔ. Wɔ wɔ kuro foforɔ so wasa afiri yɛ kurom ha akɔ kuro foforɔ so. Ei. Ae. Ɔde ɔde akɔtena bɛrima nkyɛn. Wɔ hɔnom. Nti me deɛ me nso mayi m'ani na me nso mekɔfa abaa foforɔ. Okay. Mekɔfa abaa foforɔ ɔno deɛ me maame mu nyinaa gye ne tum. Mhm. Ɔno deɛ no yɛ ah, tuntum. Ah, ɔno deɛ no yɛ tuntum. Nti wo maame ani gye ho. Ah, ɔno deɛ na ɔmo ani gye ho. Ɛna ɔka kasa a wote aseɛ nti na wo papa nso ani gye ho. Mepa atwa na ɔno nso ɔmo yɛ abusuafoɔ bi ani gye ho. Wow. Mhm. Nti. Nti me mekɔfa baa foforɔ saa no ɛna wei no deɛ me me wɔka wɔnya nti no me mayi m'adwene ne mahu sɛ afei deɛ ɛnyɛ mmea nti no wɔanya ne kunu deɛ ne ɔnkɔ nti me me ne baa wei na ɛte hɔ ara nti afei ɛbɛka bɛyɛ nine months ama no awo no na ɔbaa yamfo. Ɛbɛka one month ama no awo anaasɛ. Ɛbɛka nine months ama no awo no. Okay, ɔkɔ ne nine months mu akɔwoɔ no. Mefa atwa ne. Ɛna wɔsaa baa back to yɛ kurom hɔ. Nti ɔbaeɛ no, mhm. mewɔ hɔ nom a da koro anwummerɛ bi, mekɔ ade na mewɔ dɛm. Na obi Metee sɛ dede bi wɔ fie hɔ baa mampue. Nti mewɔ hɔ a na me maame bɛfrɛ me sɛ gay no a na ɔso ɔnyem no, n'abusuafoɔ aba ha sɛ wɔne me na nyem. Ei! Na kyerɛ sɛ nyinsɛn no a wotee sɛ ɛsɛ ɔde akɔma obi no, wamfa ankɔ? Wɔde wɔde kɔɔeɛ. Nyinsɛn no de kɔɔeɛ. Wɔde kɔɔeɛ no, sɛ wɔtwɛn no ne n'ayi so sɛ wɔbɛyɛ no operation. Wɔbɛyɛ no operation. Pepa atwaa ne. Nti ɛma bɛrima no ano ɔne no ɔsɛ na bɛrima ne turu. Ɛna ɔwɔ n'ati kɔ because baabi a na ɔne n'abusuafoɔ bi ɛne hɔ. Saa yɛ kurom a na na n'abusuafoɔ kakra wɔ ha. Na ɔwɔ n'ati kɔma no baeɛ nti ɔwɔ n'ati kɔma no baeɛ no na afei deɛ ɔbɛdi ne nneɛma no na ho ayɛ den ama no sɛ yɛ sɛ kɔyɛ operation na bɛrima a wɔde akoma no no ɔno n'asan apam wɔ sɛ bla kurum. Na kyerɛ sɛ wɔsɔ ɔde ne dua bɛma ntam wo deɛ mu. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛɛ keesi ne ho hɛ nyinsɛn paa baako o yɛde kɔpem ha na yɛde abɛpem ha yɛde kɔpem ha na yɛde akɔpem ha ɛnyɛ asɛm ketewa enti saa nsɛm wei a na ɛkɔ so nyinaa wo ankasa sɛ na wohu ho sɛ. Me ankasa deɛ na me mehu ne sɛ mawie yɛ na ɛba no because ɛbaa no a mesan kɔfa no akyire yi ɔno nso sɛ na ɔpapa nso koraa no na ɔpapa nso nso ti bom na ɔgɛ no nso kɔ ss wɔ ɛɛ na wɔ ss2 na afei na ɔbɛkɔ 3 hɔ nso ɔpapa nso gyaa ne hwɛ sɛ sɛ wanya wanya bɛrima deɛ a ɛne ɔnkɔ na ɔpapa nso gyaa ne hwɛ. Na kyerɛ sɛ wo kɔfa akwadaa no wɔ SS2 nti yɛpo ne bra maa no. Yɛpo ne bra maa no. Nti sɛsi ɛ wohwɛ SS ni. Na wo. It's ɔwɔ ɛyi SS no owura ɛ mehwɛ na owura SS3 mu wɔ no. Ɔno nso bɛ bɛfa afuru. Ei. Nti ɔno saa de mene no wɔ kura sɛ ɔno wɔtwerɛ sukuu wɔtwerɛ ɛɛ wɔasi nyinaa no ɔnyim. Ɔpapa nhwɛ no, ɔpapa nhwɛ no, ɔpapa no kɔka kyerɛ obi sɛ ɔhwɛ sɛ ne ba no bɛgyae sukuu a, ɔbɛkyem atom. Na wanyem wa akora akora a wanyem no koraa deɛ wobɛ dɛn na ne papa na abɛhwɛ no. Your call has been put on hold. Oh. Please wait. Your call has been put on hold. Please. Eh, brad bu bɛhwɛ sɛ ɛretrieve a na yɛni nkɔmmɔ no nso aso na nkɔmmɔ no yɛ very very interesting eh, nyɛ asɛm ketewa o eh, wopɛ nso a katem na sa afrɛ no na yɛni nkɔmmɔ no nsi na kyerɛ sɛ ɛyɛ very very interesting ei ewiase nsɛm wɔ hɔ o wonim sɛ yɛyɛ a yɛsɛ obi de yɛse ebi a na yɛse obi anyem de akɔsi obi yɛse obi ayɛ sei ɛne adeɛ kyɛ sɛ woanhwɛ yi a wodwene saa nsɛm no biara ho a wobɛka sɛ bi a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi asi anaasɛ wɔ hɔ but ɛkɔ so ɛkɔ so ɛduru baabi a ɔho Ɛyɛ a yɛ maame ne yɛ papa nom ɔmo kasa yɛ ho a ɛyɛ a yɛntie o, ɔmo nim de sene yɛn. Ɛɛ duru baabi a ɔmo nim de sene yɛ paa. Nti ɛyɛ a yɛntie because wotie nkɔmɔ no ara sɛdeɛ esi kɔ no ne adeɛ no a ɛɛ mepɛ sɛ menya no wɔ ahoma no so biem. Ɛɛ mɛbusa no nsɛm baako mmienu bi na yɛde awie nkɔmɔ no. Na yɛde awie nkɔmɔ no. Nti ɛɛ o deɛ bɔ mmɔden ara. Meyɛ manager bi na na ɛfrɛfrɛ me saa. Aha okay ɛɛ yɛda ase sɛ wasan agye yɛn so a yɛne wo bɛtoa nkɔmmɔ no so biem. Okay. Na obi a wakɔnyem ne ba deɛ ɔbɛyɛ dɛn na ɔno asan abɛhwɛ akwadaa no biem. Okay, saa tam a ogyaa ne hwɛ no, saa tam no ɔnyem afei na na mahu ne foforo. Nti eh, saa tam no ɔnyem nti ɔpapa no hu sɛ ne ba no ne bɛrima wɔ hɔ no na ogyaa ne hwɛ. Na sɛ wawa wawale deɛ a ɛwɔ sɛ okunu hwɛ wo anaa meboa. Sɛ saa tam no yɛ mpena na ne yɛ atwe. Na sɛ ai sɛ wayi w'anim sɛ wo ne ne retwe mpena. Ah? Okay. Manhyɛ da anyi m'anim saa, manhyɛ da anyi m'anim but na me ne no te na amanfoɔ kɔka gye because asɛ na ɔba me hɔ a mekɔgya no kwan ne ade ade nti amanfoɔ na ehu kɔka kyerɛ ne fada no. Ah. Enti ɔno nso bɛfa afuro ɛna yɛsaa de nyinsɛn baako nso taataa wo wɔ ha. Ɔno nso saa de nyinsɛn baako no asan abelɛ me. Eti wei no ne deɛ no ɔde nkwantere no maa wotumi saa wo deɛ no. Wɔde maa me no mantumi ansa ɛno na me ne ne pere so na wɔtaa de kɔmaa bɛrima foforɔ wɔ kuro foforɔ so no. Ɛne yɛapam no no asen aba ɔne n'abusuafoɔ aba wɔn baeɛ no. Ɔne n'abusuafoɔ aba na wɔn di kan baa first one no deɛ me maame mo amfrɛ me ɔne me maame mo ne me bla mo na ɛkasaeɛ n'abusuafoɔ no. Okay. Ɛhɛn, nti ɛno deɛ me maame amfrɛ me ama mamma bi. Ba ne. Ɔka kyerɛ na me maame ka kyerɛ me sɛ esi ɛndɛn. Na me kae sɛ sɛ ɔno ana ayɛ me me ɔkae no me me gye tum sɛ mɛhwɛ ɔbaa ma wo. Nti wo wo nso wo sɛ wompɛ me ba ana ade akɔ akɔba bɛrima foforɔ. Even wo wo ɛyi di ɛɛ ahun sɛ apemfoɔ wɔn kɔ a wɔn twa card bi ma wɔn. Aha ayi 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 antenatal book no. Mepa atwan. Aha. Baabi ayi ayi bɛrima no akɔtena nkyɛn ne din na ɛwɔ so. Ah. Ɛɛ nyɛ me din na ɛwɔ so nti edi sɛn sɛ wobɛka sɛ me wo ne wo ne wo ne wo ne me na anyim. Meba o meba nyinsɛn a yɛsɛ ɛyɛ wo dea no antenatal book no father of the child no ɛnyɛ wo wo din na ɛwɔ so. Mepa kyɛw daabi ɛnyɛ me ɛnyɛ me din na ɛwɔ so. Ɛyɛ bɛrima ne mmom din na ɛwɔ soɔ. Bɛrima no deɛ ɔkɔtaa nkyɛn ne din mmom na ɛwɔ so nyɛ me din na ɛwɔ so. Ei. Ɛna ne nyinaa mu ɔsaa de nyinsɛn ne saa baa yɛ wowo sesɛ still wagye wɔnwo. Dabi nti wɔ wɔ ɔmo ɔne n'abusuafoɔ saa ba ɛna meka kyerɛ n'abusuafoɔ ne pray sɛ ɛnyɛ mea meka kyerɛ ɔmo pray sɛ ɛnyɛ mea because ɔna mekyerɛkyerɛ mu deɛ esi yɛ nyinaa kyerɛ ɔmo sɛ ɔbaa ne sɛ nse na meka kyerɛ no mhm. ma ɛho biem nti ɔno na anya nine months na ɔba no menkɔfa sika ɔhen fa na mfa nkɔtotɔ ne nneɛma ma no mm. ɛnyɛ mea ne n'abusuafoɔ nse Deɛ meka menka nkyerɛ wɔn, na ɛnyɛ saa deɛ asɛm no bɛyɛ police case na meka mu sɛ ɛnyɛ mea na nka ɛyɛ mea ka wɔamfa ankɔ baabi foforɔ nti ɛnyɛ mea. Ɛna deɛ na ɛsi yɛ. Ɛɛ nti dako me wɔ hɔnom a ahomakye ɛbɛɛ na menya koraa nsɔre nkɔ adwuma ɛbɛyɛ 5:30 mɛte sɛ nkurɔfoɔ bi bɔ me pono na mekɔ mekɔkɔhwɛ mekɔkɔhwɛ ne yɛ apolisifoɔ mmienu. ɛna mebie ɔmo me mebie ɔmo no na eh, mehyɛ singlet ne nika me mebie ɔmo no na ɔmo atoa me wɔ ɛdan me me dam ɔmo atoa me de ankɔpo begu me nsa sɛ wayɛ dɛ sɛ mayɛ dɛ na meka kyerɛ ɔmo sɛ Menkɔ nkɔku nnipa, menkɔ nkɔwie adeɛ nti ankɔ pono a wɔde gu me nsa no deɛ wɔn nnyaa me baabi a wɔn pɛ sɛ wɔde me kɔ biara mɛdi wɔn akyi ne wɔn akɔ. Wɔn kan sɛ mema amma wɔn kwan amma wɔn amfa ankɔ pono angu me nsa deɛ aneɛ deɛ ɛbɛyɛ wɔ ha no saa ta na maame nso asɔ na maame ba na maame sɛ saa wode menyɛ bi mu wɔn na wɔn de ankɔ gu me nsa. Yɛde me kɔɔ police station yɛde me kɔɔ yɛ ahomakye yɛn me hwee. Ɛna yɛ yɛworɔworɔ yɛworɔworɔ m'ataadeɛ ne me nika na yɛde me kɔ wura mu. Meda mu ara kɔpem eh, nine to ten mu hɔ. Afei na wɔn abusuafoɔ nyinaa baa hɔ maa polisifoɔ no bɛyii me. Ebɛgyina hɔ bisa me sɛ menim deɛ nti a meda ha na mesɛ membaa woammusa me hwee na me mebaa moammusa me hwee na afei deɛ deɛ na mobisa me nti deɛ mobisa me no monka abaayɛ se wɔne me nyem na ɛmea na meka kyerɛ mu pire sɛ ɛnyɛ mea apolisifoɔ se mema aka nokorɛ wɔ hɔ ne deɛ ɛnyɛ ɛhɔ anom saa de mekɔhyɛm sɛ ɔmo de mebɛkɔ court mm. me maame me maame nni bi me papa nni bi Me nuanom, obiara nni hɔ a watumi asɔ se bi. Ɛna ɔmo ɔmo sa ɔmo saa de me kɔhyɛ mu. Nti ɔmo kɔyɛ na ɔmo ɛɛ yɛabusuafoɔ no bi baa hɔ na ɔmo sɛ neɛ ɔmo yi asɛm no akɔka ne fie. Apolisifoɔ no se da. Me ma gyina hɔ aka sɛ ɛnyɛ mea ne deɛ ɔmo ɔmo de ɔmo de me kɔ court sɛ ɛnyɛ mea. Hmm. Nti afei deɛ ɔmo nyim ne yɛnkɔka asɛm no wɔ fie a abusuafoɔ no ɔmo mmienu nyinaa te aseɛ sɛ ɔmo kɔka asɛm no wɔ fie a ɔmo yi me 7 million na ate police station hɔ. 7 million na ahye wɔ police station hɔ ɛbɔ 4 ekɔbɔ 5 ansa na ɔmo yi me amema kɔ fie. Na ɔmo yi me na ekɔɔ fie. Nti mewɔ hɔ nom afei ato sikasɛm because menni obi a ɔkɔka bi ama me me maame nso nni bi na me ɛɛ eh, papa bi wɔ yamfo ɔfrɛ me sɛ adwuma bi wɔ Accra na me sɛ okay na saa deɛ a mɛkɔ nti wɔn yi me firi police station ne 3 days na saa akonnwa no bi maa me wɔ Accra ɛɛ eh, kɔɔtere adwuma ɛna mekɔɛ nti na me maame na ɛhwɛ akyiri nti ɔmo yɛ me me kɔ Accra no am sɛ ne ne 5 days na maame frɛ me sɛ awo aka girl no na n'abusuafoɔ biara amfie no nti obiara anante aba fie aba abɛfrɛ no a ɔno na ɛde no kɔ Sunyani wɔ regional hospital. Na kyerɛ sɛ ɛfiri police station hɔ nom baa fie no afei deɛ nyinsɛn no wopɛ o wompɛ o abɛka wo so. Abɛka me so. Ei nyinsɛn wei deɛ si wɔ agɔngɔn. Aba abɛka me so. Baako no a ɔno ne wɔ nso a ɔno nso ɔno nso afu bɔ soro a ɔno nso wɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ sɛ na na yɛ afe bɛɛ mu a. Na yɛ 2020 nim 2021 nim 2021 nim. Na kyerɛ sɛ saa berɛ no deɛ wodi wo mmerɛ wagye mma wagye mma mmienu. Ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm ɛnyɛ asɛm ketewa o. Nka baabi a nka yɛtwerɛ story ɛwɔ sɛ nka ada front page o graphic. Ɛyɛ asɛm o ɛda hmm ma ma blɛ ma blɛ papapapa. Ɛna saa berɛ nyinaa nso wonni adwuma bi a woyɛ. Menni adwuma bi a meyɛ akra mekɔɔ yɛ nipa no otua ka man 500. Ɛna wanye mma wanye mmaa mmienu. Mmaa mmienu. Me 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 mesi dɛn na me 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 de ahwɛ wɔn. Afei deɛ baako no deɛ me maame na atake in charge me maame kɔ tena ne ho 4 days na me maame nyale da. Ɛwɔ hospital hɔ. Gɛn ne busuani ɔmo a mesi ne busuanifo a ɛba eh, police station na ɔmo buru 20 nso baako kura ne hɔ a osi hospital hɔ sɛ ɔkɔ akɔhwɛ ne nua ne da. Me maame na ɛtena ne ho ma ɔmo yɛ no operation ɔmo yɛ no operation akora no nso anyɛ yi. At long last, yɛyɛɛ ne CS no, nyinsɛn na ɔde fa ha, na ɔde kɔ ha, na ɔde ba ha no, akwadaa no ansurvive. Ansurvive. Ɛma ɛno mmom na na nka no bɛyɛ evidence sɛ nka ɛnneɛ nka baabi a bosia bi anka yɛbɛpɛ na nka yɛakɔ akɔ adi ani. Ba akwadaa no anyɛ yie ɛma ɛka yɛbɔɔ yɛ nyinaa. Eti girl no ɔwɔ yi. Girl no esi ɔda so nenam yɛ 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 kurom ha sei. Nti ɛma me maame ɛma saa asɛm wie ho nti me maame afa so afiri mu last year. Wow. Last year saa asɛm wie ho ade ade wie ho adwendwen because ɛka ɛbɛtɔɔ hɔ no me ni bi me maame nso ni bi. Abusuafoɔ bi a ni bi deɛ ɔwɔ bi nso a wɔmmoa wo. Hmm. Ɛna deɛ wo ne ne nyem yɛ SS ni ne nso ɛ? Ɔno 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 nso deɛ wɔwoe. Ɔno nso bɛwoeɛ ɔno nso anya akwadaa no. Ei. Ae, ɛma ɔno nso hɔ nso ɛka nso buburi daa. Ɔno deɛ mehwɛɛ no ma ne wie ne wie ne sukuu ne wie. Owieɛ ɔpapa nso bɛpɛɛ m'asɛm kama. Hɔnom deɛ na problem biara ni hɔ. But ɔno nso so woyɛ ɔno nso so anya akwaraa no. Ɔno nso de nso anya akwaraa no. Wow. Ɔno nso anya akwaraa no saa the same year no saa 2021 ɔno nso anya akwaraa no. Efiri hɔ osaa ne ɔno ara na ɛda so teɛ anaasɛ ɔno nso mo agyae. Ɔno ankasa deɛ ɔno ankasa nam ne ne tuo de seɛ because me no one thing sɛ adeɛ a nyame bɔ no da bi a meka sɛ me mete hɔ no sɛ menya obi anaa menya obi sɛ oh nipa asuma nti ebi a matɔ taxi wei ebi a ɛyɛ 150 million nti ebi a te no 170 million anaasɛ okay me nua no nti ebi a matɔ no 150 million nti wo deɛ te me 150 million no ma me ebi a eh, 3 months 4 months ne fa me se meka hyɛ nyame animuonyam sɛ nka 2 3 years nka mede obi ibɛfiri yɛ abusua mu de atu kwan because saa aboafoɔ no yɛni bi ɛna mede wɛ nyankopɔn esiɛ me esi adwuma a meyɛ ne sisiɛ no sɛ meka kyerɛ wo a ɛbɛyɛ nwanwa mebaayɛ obi me ne nipa no yɛyɛ mmienu yɛwura ne shift nipa kora yɛ adwuma no 5 years ekɔ 6 years wobusa no 1 million kora a wɔni bi but saa adwuma korɔ naa no me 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 baayɛ no am sɛ 7 months ni ɛbaa na me ne ne tena afei yɛ mekɔyɛ ne ho adeɛ. Wow. A ɛnɛ ɛnɛ menni ebi da hɔ koraa no wopɛ 2000 nɛ sɛ obi se ne ho kyen 2000 a menya ama wo. Wow. Nti me boafoɔ na yɛ yɛyɛ nni bi but deɛ nyansa ne adom a nyankopɔn de domeɛ no sɛ yɛnya aboafoɔ a wɔ support yɛ kakra bi a nka nso yɛbɛpie ba yɛnni bi ba nkakrakraa yɛbɔ nyame mpae sɛ ɔno nso ebɛtumi ayi yɛ boafoɔ wɔ abrabɔ mu ɛde ama yɛ. Ɛnɛ gɛre no a na ɔde nyinsɛn taataa wɔ na ɔde nyinsɛn bɛsɛ ɛnɛ ohu a ɔhwɛ wo ɔhwɛ wo sɛe wo nso wohu na wohwɛ ne sɛe. Me. This time deɛ ɔno na ayɛ no because me no nhyɛaseɛ no na saa nneɛma no kyekyere me sɛ mema na nneɛma no kyekyere me sɛ memama nipa bi sei akye matum abere a menkɔwie adeɛ menkɔyɛ biribiara bayɛ akɔ akyi matum na saa year 2021 me plan ne me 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 birthday a na medi nyinaa sɛ mede bɛyɛ biara ne deɛ saa year ne deɛ ne nyinaa ma aka koraa saa bɛda anim mma ɛno ho adwendwen na mma me saa de firi mu nti na saa nneɛma no ɛhyɛ me so. Wokae a na ɛyɛ wo ya. Mekae na ɛni nnɛ nyinaa no ɔdɔ sɛ mewɔ bam ne nti ba mekae sɛ saa nneɛma bi sei na me mɛtumi akɔ akɔda mu a yɛde ankɔp saa nneɛma wei nti yɛtumi de ankɔp paa gu me nsa a mekae a me nko ara mete hɔ sia na mesu. Ma mema abusuafoɔ no nni nkɔmmɔ kakra because ɛfa baabi nso ɛɛ mehu ne sɛ woyɛ asoɔdene kakra o because wo maame no papa ka kyerɛ wɔn no ɛna nka wotie yi a. Nka wei nyinaa ma mea mea megye tom sɛ hɔ no mekɔyɛ mfonsoɔ kɛseɛ kɔ ne deɛ mea megye tom. 0543989989 0247 989 989 mema nkurɔfoɔ no wadi nkɔmmɔ kakra wae. Mefa kyerɛ yi o. Ebi mu bɛtu fo ne ebi a ebi mu wɔ ɛɛ adwenkyerɛ bi ne adeɛ bi a wɔn bɛkyerɛ de afa w'asɛm ho na wɔn ne wɔ adi nkɔmmɔ kakra na ɛɛ wei deɛ ɛɛ ɛyɛ san san kɛseɛ na ɛtu sɛ yi a ɛɛ nye nipa nyinaa de betumi agyina ano sɛ de otumi gyina yɛ no nye nipa nyinaa de betumi agyina 0543989989 0247989989 hello. Hello. Lipu check ma me yie na. Hello. Eh, me to nka na mepɛ sɛ ɛkɔ mframa ma meɛ. Hello. Oh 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 oh. Eh, okay. Yes sir. Yes sir. Ah, me pacho me te wo nka. Okay, okay. Mpacho Amadu yɛyɛ ni me frɛfiri yamfo. Okay. Ɛ tɛma ba no de nyinsɛn no baeɛ a wɔkaa sɛ wɔwo no wɔbɛhwɛ no no na wɔfii sɛ wɔyɛ no papa anaa? Aha. Aha. Ba no de ade no aba wɔ sɛ wonyi wo sɛ nyɛ mea na mmom wo na wowo a mɛhwɛ no. Na wɔfii sɛ baa no mmom na wɔyɛ no papa anaa? Aha, wei nso yɛ a multi-million question. Eh, bra menim sɛ wote question no a eh, baba busaeɛ no a ɔse tam ɔbaa no de nyinsɛn no baeɛ no a wose ɔnwo na wobɛhwɛ no no na wofiri sɛ papa na woyɛ anaa? Ɛno mema no ate asɛ sɛ n'asɛm no sɛe yɛ a ɛhɔ na ɛsɛ n'asɛm no nyinaa. That's right. Nti ah, ɛhɔ na ɛsɛ n'asɛm. Ɔbaeɛ na ɔse nyɛ yɛ wɔde kɔɔyɛ na nka wangyina n'anim anka kyerɛ sɛ mɛhwɛ no a ah. baa na abɛhu sɛ wɔde kɔɛ no bɛrima no angye na mmom woka kyerɛ sɛ wɔwo mɛhwɛ no deɛ ba no nim sɛ wagye ɛnti woyɛ no basabasa no wɔnu sɛ nyɛ adeɛ a wo ne no bɛware nti wɔkɔtena bɛrima foforɔ so mm. na ɛba sɛ wɔwo na wangye no a saa nipa no bɛgye no saa nipa no mmom na ɛyɛ anadwene sɛ wɔhwɛ obi nyinsɛn ama no okay saa okay. nti mistake no efiri baabi a meke yi a okay. wɔn wo mɛhwɛ no no okay. mede bɛsi ama obi aba. na mɛda ase ɛɛ hello good afternoon sir. Ɛbɛkɔ deɛ. Nyankopɔn adom na nso ɛ. Nyame adom no yɛ paa me feel paa. Me nso me check wo paa. Brayɛ ɛɛ nea ayɛ me ya paa wɔ asɛm mu sɛ nkwadaa no mmienu nyinaa ne nsa nka biara. Oh yes. Oh yes. Ɛno na ɛna yɛ adeɛ ayɛ me ya because bere bebrebe yɛ nyinaa nka akwadaa no bi sɔre a kyena bi. Yes, ka baako. Wowɔ asɛm aha nka wowɔ asɛm ka sɛ ebi a wɔn ti bibi siesie bi siesie yɛ na nyame nfa nkwadaa no nsie yie. Amen. Bra na mi ti sɛ ɔka sɛ onya taxi bi a obi atɔ ama na. Mepɛ sɛ metu no fo asɛ onua. Okay. Ɛɛ ɛnɛ wiase mu no ɛɛ ɛnda fam saa. Okay. Ɛɛ enti no kakra bi a ne nsa bɛka adwuma kakra no a wɔyɛ biara no. Mhm. Wɔn make sure sɛ ɔbɛboa ano. Okay. Na wɔmfa start didi a wɔnim sɛ wɔ start a ebetumi aboa ama no akɔ n'anim. Okay. Na nnɛ mmerɛ mu ɛnda fam sɛ obi bɛka sɛ gye sika more than 1 billion, 800 million, 700 million sɛ mede tɔ kaa de ama wo. Ɛntaa nsi, ɛnyɛ for this time. Nti kakra biara ne nsa bɛkita biara, wɔmbɔ ho ban. Na na yɛsan yɛ me nwanwa sɛ wɔsan nya sika no a wɔde ware a wampɛ kwan a yɛbɛfa so a ne sika mmom bɛkɔ soro da a ware na wapere asan ware. Oh, nti ne nyinaa ɔpa awareɛ paa. Bɛba saa, wohu sɛ aware no, w'ani bɛgye wɔ awareɛ mu a, ɛyɛ foundation no ɛne deɛ ɛbɛkita wo a wode bɛhwɛ fie no, ɛka awareɛ no ho. Ah, nti sɛ w'ani kɔgye awareɛ ho da nea wode bɛhwɛ fie a, ɛyɛ ana awareɛ no ɛyɛ ana anigye ntaa mba mu. Nti ɛyɛ a wonhwɛ wɔ so yi. Meda ase paa. Okay. 0543 989 989 0247 989 989. Ofra ne adi nkɔmmɔ. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Me nua yi deɛ wabrɛ. Papa. Papa. Oh, me ma no ko sɛ. Sɛ yɛde nyinsɛn bɛtaataa obi ama n'afono naa n'afono no. A deɛ ɛyɛ me ya ne handcuff a yɛsan de to ne nsa te sɛ sɛdeɛ obi a wakɔbɔ korɔ no. Ɛno na ɛyɛ ana ɛno ɛhɔnom no akɔyɛ police asɛm nti na mempɛ sɛ mɛ stretch hɔnom bebree. But wokɔbɔ ka 7 million abere a nyinsɛn no sɛ yɛsi yɛkɔka asɛm no koraa wɔ fie, and then wohwɛ asɛm no sɛdeɛ esi ka ne ne ba ne nyinaa ahomete. Oni bibi. Metie obra. Bibi a ɔka a ɛkɔ kae mi ma asɛm bi ni sɛ ɔbaa no yɛ ɔba ɔba kɔkɔɔ. Wo nso so yɛto fo. Ne maame ɛte ɛwɔ mu sɛ nyɛ mma kɔkɔɔ nyinaa na ɛte saa. Nso so mmea ebi ato mi pɛ. Ɔbaa kɔkɔɔ adu hwammɔ wɔn. Ebi ato mi pɛ, ɛno deɛ yɛ mmea me nua ma mi baako papa baako ma. Mmea me bra ɛna ɔne no daeɛ, ɛno na ɛma mekae m'asɛm, nti me bra no mi ma no kosɛ paa. Ɛyɛ asɛm o, mi ma no, mi ma no kafra. Mate. Mi ma no kafra. Mate. Bye bye. Okay. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Yes, sir. Me pato yɛnti o. Yɛfrɛ me Joseph, mekasa firi Yɛnyima. Wokasa firi hɛn? Yɛnyima. Okay, boss. Ah, na me mepɛ sɛ mebisa sɛ na saa tam no a wɔde wo kɔ police station no, deɛ na wokɔ hospital no a wɔn maa no saa papers no nyinaa a wɔka sɛ nyɛ ne din na ɛwɔ so no, saa tam na saa papers no nni hɔ ana? Okay, time a ɛnti ma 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 me ma ɔno amu nyi ano. Okay. Ta sɛ wobisa ne sɛ time a o o o o o o ɔno ne line na drop. Ah, okay. Nka yɛnya no a na nka yɛbusa ne saa question no because ɛyɛ vital question paa na wabisa no. Because wokɔdu police station hɔ no ana saa krataa no wɔ hɔ a, nka apolisifoɔ no nso so ehunu sɛ na sɛ wɔbɛ antenatal book a wode ba wode kɔ ayi hospital koraa, woatwerɛ sɛ nyɛ bɛrima yi na ɛyɛ akwaraa ne papa. Ah. Ɛyɛ asɛm. Ɛnɛ yɛda wa, yɛda wa ase. Yɛn nso yɛda ase paa. Bra, yɛmfa wei nyɛ last call a ɔho. Good afternoon. Alabade, good afternoon. Baba Tiger. Ah, papa ni na pɔmi. Nyankopɔn adom o, yɛni nkɔmmɔ. Papa ni Nyankopɔn hyira mo bɛbɛ dabi amika. Adeɛ bi a wɔn mu saka biara, Nyankopɔn ɔnyɛ no mɔmɔ de ama mo. Amen. Dabi amika, nyɛ obi a ɔka nyamesɛm na ɛyɛ nyame. Mo dwuma na mo yɛ ɛyɛ nyame dwuma. Wɔn ɛmɛ nipa sua adeɛ papapapapapa. But mi nso mi problem ne se, ina wɔn na adeɛ adeɛ. Onu wɔn sɛ kwan a mi fa no, mi kɔ mi fa wɔn ba nyɛ asa no akɔ fɔn. Obiara de obiara nyɛ ɔyɛ 100%, nti wei ni ɛyɛ akotoɔ de ama yɛ a yɛka no. That's right. Nipa bi abeka nipa woyɛ adeɛ adeɛ yɛ di opie na wonni wonya abɛn ama nea ɔdɛdɛ nyɛ mi ase. Nsi na nyɛ ezi wɔ babi si na mi problem ne se sikafoɔ nneɛma bi wɔ hɔ ɛwɔ Ghana ha ɛntwa yie. Madamfo bi yɛ yɛ kyi no yɛ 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 kyi no de 5 days ne yɛn ti bɛ mma no bɛɛre. Na Ghana sɛ ɛyɛ mmara no. Yɛda ase. Ɔno nso ka police station hɔ deɛ no because Eh, sɛ bill ɛyɛ free eh, eh, nkurɔfoɔ fra na afiri o na okay hello. Hello boss. Yes sir. Kasa fa bi. Okay boss. Bɛɛ guy na asɛm na ɔka no wɔn. Ɛnɛ wɔn ma kae ma asɛm papapapa. Ebi ato pɛn wɔn. Ayi bɛɛ b'a sɛ mi deɛ mi nya soli mi deɛ ne month yɛ mu koraa this month yɛ. This month yɛ. Month yɛ b'a sɛ mi mi mi. Ɛba yɛ nkyɛn. Ɛba yɛ nkyɛn b'a sɛ mi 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 nya solution ntɛm ntina ma asɛm a ntina ma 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 yɛ di kakra. Yɛde bi yɛde nyinsɛn taataa dendenden. Oh, me nipa na mene wɔ hɔ bɛt na sɛ cheating dɔɔso me a mehwɛ mentumi ɛna meka kyerɛ sɛ obi anyɛ de ɛmfa ne wei ah na last time wɔ na ɔhwɛ sɛ kyigyae 7 months na ɔka kyerɛ me sɛ kyigyae how many months na mese 7 months adeɛ a ɔnyem 6 months na sɛ sii wo no na sɛ wotwa ɛna sɛ nti wo haw yɛ den wankasa na mese na ɛda tumi wotwa pa yɛ sɛ ɛyɛ me baa wontumi nka na mese ɛma no nyɛ hɔ na matutu mu mmirika ɛna meka te kɔɔ no nti ne tumi ka na ɔfrɛ me sɛ wakɔfu nyinsɛ ne wura na mesɛ neɛ halleluya ɔne nipa no ntena mfa wie. Wei deɛ ɔkɔdua mmirika trɔm wo na wɔsene no. That's right. Akɔna ba ne nsɛ no ka menya guy ne contact faa nka bɛboa mpa nka me me ne bɛhyɛ advice papapapapa. Mate, meda ase ma mene obi ni nkɔmmɔ wie. Last caller, good afternoon. Good afternoon, sir. Mene Solomon ni mekasa firi aso ne mu so. Solo, yɛ ni nkɔmmɔ bra. Ade kakra a meka n sɛ mebɔ no aba so nyɛ obiara na ɛbɛtumi afa mu sei na ɛnyɛ easy o. Police case nyinaa bɛba mu na wɔsɛ atumi afa mu ade ne ho saa nti ɛnyɛ easy. Meka n sɛ mebɔ no aba so no a ɔmpɛ sɛ ɔnkɔtɔ mu bio, ɛno ara ne hia. Okay, yɛn nso yɛda ase. Baserefoɔ nkyerɛkyerɛ ɔmo wie a ɔmo sɛ deɛ ɔte yɛn nyinaa akyi hwan ɛna agye ne die, deɛ wotie yɛn nyinaa akyi afutuo bɛyi ɛna wafa ɛde afiri mu. Deɛ memenim ne sɛ wo maame anaa wo papa ɛka kyerɛ wo sɛ nipa asomasi yɛ mpene a hwɛ wokɔ awareɛ ɔho. Me nana ka asɛm bi ɔse abusua a yɛpɛ mu afiri no ɔn ɛno ne ɛkɔ mu awadeɛ. Nti sɛ wopɛ mu afiri na wokɔ mu awadeɛ na sɛ yɛse yɛnye wɔ saa abusua no mu a ɛyɛ a mɛnha ho ɛmfa ɔtiri nkɔhyɛ mu. Saa nso so ɛna wokɔ na yɛtu fo na yɛka bi akyerɛ wo a ɛno nso na wahwɛ yie because wonim deɛ ɛbɛtumi ayɛ dɛ asie ɛwɔ hɔ. Nti yɛ a na wahwɛ saa nneɛma no nyinaa yie na biribiara atumi ayɛ kama. Nyame ɔnhyira wo na ɔnte n'anim nkyerɛ wo. Ban Herbal Center ɛyɛ nnompe mu adwuma, ɔsɔ yɛ asene ane yɛde dwumadie no ɛbrɛ wɔ ɔwɔ magazine.